Marko Asempa Tidunsia. Na homeda no twaamu no, Maria Magdalene ni Yakubu ni na Maria ni Salome to nuhwam se wodereba abesra no. Na da edi na wotwe kan anopa hema. Woba eda no so na owia apue. Na wosese won ho se Hwan na obem ni ebo no afiri eda no anu amaye. Na oma won ani so no ohunu se obo no amuni na esu kokuru na okọ eda no mu no ohunu abrantie bi se oti nifa so hye atade tintini fitaa na obo binim na osi won se Mommo binim mohwehwe Yesu Nazarene a obo no aseniem wanyane oni ha hefa ko ode no toy na monkonko kan kire na suafo ne Petro se odi mo anim akọ Galilea ho na mobehu no se de ka kire mo na ofri edintam ara dwane fri eda no ho na ahopopo ne ahodwiri aka won na wanka hwe ankire obiara efri se na osuru na osori da edi na wotwe kan anopetututu no oyi ne ho adi kane kire Maria Magdalene a otu ahonhomone nso fri ne mu no na okokosi wona wona ne tena ya na won yure ahwo na orisun no na won de woti se woti ase na wahunu no wanyi ani yenu machiri no woyi ne ho adi suban foforo mu kire wo mu baanu a na wonam rekọ akura na won so ba beka kire nkaye no na wanyi won so ani akire ya duba akonoti adidiye no woyi ne ho adi kire won na wokan wanim gi a wonyiniye no ne won akomadene ho se wanyi won a ohunu no se wasode no ani enti na wose won se Munko wiase nyina nkoka asempa no nkyira bode nyina de ogidie na wabɔ na suo no wobɛgye no nkwa na de onyiniye no obebu no fo na nsankyerɛne yi bedi wɔn a wobɛgye adi akyi medin mu wobetu ahohomɔne wobɛkasa kasa foforo wobɛma awɔ so na so wɔn madubɔne biara ɛrenyɛ wɔn hwee wɔde nsa begu ayarefo so ama wɔn ho ayɛ wɔn den na afei Awurade Yesu ne won kasa a yakire no ofa no kosoro na okotena Nyankopɔn nifa na won de ofiri hɔ kɔka asɛm ma nyinaa na Awurade ne won yo adwuma nam sankyerɛne a ɛka ho no so hyɛ asɛm ne den